aya bibi kakra na meka na meguafu nti ase na bufu na womu Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Sa afede ekodu pampansu bi a afede na aye atemdie nkwa me yan hwe kra otumi ma bibia keke nsusu hu kra na bi wo a ye wura dem na ye fa adwen enya fa adwen pepepe enkosi babia minute by 5 minutes kra den so na asem no wabagu nsusu hu ani adwen fa bi a ye fa odem o men kodu babia na aye atemdie na abufu nkasa dwa obedi me nkasa dwa saa obetumi di matema senia se dina bi bai atem di bi obedi mbia ya na menini bi ya na do no ahwe kasabu na mame yo ya na menini bi utumi di matema du pempensu bia na fe ma me kra nyina kra ya twa find out ya du bia na makati find out ya ka video no kan ma o rem fiu na me dia na me rem fiu dako me yare serious and then that's all for mame dako me yare serious pa no one rush me yet ono me ayi bra bi wo yemfie ho na wo rush me kota pa ye wo bogo so Akoma FM 87.9 Kumasi. Tintaman wo free taxi station the family me call tapa emergency nti na okra jesu wo mututu mi nsi ti ko bi emergency wo na bia o ma hwe mi a na nyame adom me hu mani so baa mi kakra o mu ye se o mu nyime 20 yen sanko back na o mu ma mi mu ebedu ye no na nyame adom medidi adechi ye no na o se mi maniska na onye aduane in fact na me hu nye ti mi ka kire nse mi hu nyi nti onye 20 Ghana ne mfa nye aduane o se da bi onye sika no esua nam so mi emu nye sese nti wo de onye we ya o se da na na etisa me de ne ka 1 million mi mfa man nam se emu nye nti on de onye ane sa asemu kakra we wanti ase kura ma eye pinten wo da mu ha nam so mai na mi ni bi China bia se mi tom na mi kwa adwuma kura o se sa ente sa dia ne 1 million mi mfa man am se mi wo bia nka mi dia mawo no se onti asinti o holumi so mi sisi achi ma mi try si na o twemi nti eye ono so ono nya akata na no ye de pa de wo ma wa bontin nyina be nti wo ma wa bontin 2 milika bai sister bi wo ni fie na ba kun so ye ne nete na wo mpodi ya no wo nim se dede no bia mi ho am fam no asan bia mi yare asan bibia asan ye mi nti wo nyina 2 milika bai sisters mi no wo 2 milika bai wo mbe so wo mu wura mu no oh na ade asem na me bo mama ne mi kan wa yire mi pin no wo mi ko no wo mi ba mi so na mi tumi nyina ma ye ha ti o wo mi ko no wo mba na wo mbe so mu na wo mbi sanse sister Vida aden na mi kan asem ni kire so oh sa hon no wa start no di matem abwa bodamfo na so oh Vida nti a hon na sister adwa se Vida na charity kitani benku na sister adwa kitani nsanifa no mu bu bonu so ase nka obekọ fam kakra David feed wom kra won dwiru wom no mu gina ho a no sister adwa se sister Vida nka ye na ese ye ne uyi na mu yempan fo mu nya ye ne ho ye mi kase no wo mi ko nti ye a na feed ye wom tete ye ntem na ende na mi kase aboa no aka ene mi ye bodamfu temdien na sa atemdien kra de ebi wo ho be brave for the long time na mi be me bia mi pese mi nsabe kanu kura dakru bi no ye na ndi mistake na ma kan tam se mi mfa mi nsan kan ba but that satam ni wotem o yi ma that day mi ponu ba ku na yemfie wura e wotema yemfie wura ne yiri wura dam ho ya sibes nyina kekagu na o mo bai o mo se e den asem na mo se enye bibia o
me kwa adwuma me ye driver ni na me hu material bi na me toy say me fe me pam me to ade ni wi na me say ade ye me fe me to na me ni oba ni nyina ya pam ahye na aye fe na me to koy na me ko kire no me kire no na ogie ele od ko to man ti hu se na me kura me wi fi kakra ti me ni ba me ho so no akopam ayi material ni nyina afa wapam ni nyina afa anhame po mikra de anhame na mum okwa akwaje na osimi mane sika na omfa nkwaje daade ni so na me yenga asasa amama so amekwa kofele na mso sika mikita no ma me mfa nkofele gas na mra me koba na ma pepe ni awon be kwakwaje o ti da holumi wo dem na kunkurunte hon na yesa mi nsapa no ba ana me fie wura ana ne yire bai sa tamanu yetamo ana ombe pataye obe man fa mi koy oba no so fa ne koy no ko bisai na me kire mu kan wa fa fu na friend mami no wo asemba wo sem be sia kan different friend mami aka kire nse ma bubo no kra ma bunu nti tama fi wura de me ba ye ba back no na ma se friend mi asiu na de na bu aba abra ade na bu no sa wa ye den na me se asiu na me kan ni na te se na me kan no so abran kan sa nkyere me abran pa de ena eno no tokodai sa tam ni fi ho wodana sa akofo bi sa tam ni fi ho ana ye ba bogoso mbenya ka kan wo ho du be tema ba bogoso fi sa tam ni ba ho ka mbe kita ne ese kakra mo won ko si shop nti etra ho be 1 year na minkita ka na onya adwuma na me adwuma no ba no so nya adwuma na me ho akire me pa anti mi sister be fa yen ko akurase ye ko tra ha sani amehwe na enye possible nti mi san ko tema back ku dua na me ko nya aka na me ye adwuma on poli dan ya ye na pom woko ma na so e nya me adom me ho ye papa within efrem achu Achu Newton for hina by Afram Plains Matebema na etio da say pacho 2016 hono mu kono na ya me ko galamsey ewo takwa nti hono me ko shia by we na me ne hihye ho ifre ne Patricia Kumsin na otompa boa nti ewo mu na January mu hono na obesra me wasaman kese na meti asaman kese na obae nti obetra me nchen sa be 3 weeks na okra me so okone ma me nchen ewo aguna nkwanta nti okoye no na ofra me so se na ne ho esi ye no ase onyem bisa na me se okay so onyem ombra na onsambra na ye check nhwe nti obae na ye check bibia na onyem ampa so onyem nti misane say no pese me ne ma me di nkomo oso woni ma me di ni si abotransa na wa fa be ma bi pen na ni ma me aya ma woni be ma ne ntemu atiti mi si abotre nti se nyi se ne nyi kakra ansa na me ne ma me di nkomo na me see you so waka sa dia no problem nti obetra me nchen be 2 weeks ana osakra me so okọ back to Akango ho na owo nti na Valentine Day ya so na nkrofo efrefre ne so mpeso moto ne manti so call back to Akango honum until on the 13th February 2017 ami adawroma wa maneden so atoye a na asedem rempemu asiedu na yede ema ne din konkron no sabrei wo hwe wo bre no akoma mu nsam dwumadie bre na so semako minima bedwafo yetenase na afi yede ebremo eye aware mu nsam eye esisisem eye abotesem eye abofono sem eye ensem bi anipa bi di wo bi a enye de na ye kano e wa hase nti sabrei bomodia na ekache wonua na wonua bi nso nkache wonua bi se akoma mu nsam dwumadie bre no aso enu nti no obia enye krado ne obehwe no wo TV so onua TV maker say edamu live tokroncho no ne manchwa bi emu obetumi enye bi ahwe e wo ho sanso na o radio no eye 87.9 FM sanso na bia bia wo no television ne ho radio ne ho na mom no o phone no na ekura wa obetumi nso ahwe dwumadie yi live
ɛwɔ o phone so Facebook Akoma 87.9 FM wo like him page na no comment na wa share so na wo betumi ahwɛ wo de ɛwɔ YouTube YouTube mo a mo hwɛ mo de ɛwɔ hɔ no adaworoma mo subscribe yɛn page no ma yɛ sɛ de ɛbra ya ɛbrɛ ne so a wobenya notification no na kyɛ sɛ wo nso wo boss wa na ebie na wa share link no de ama afoforo na wo nso atumi ahwɛ bi TikTok sɛ make us say demo live mo nkɔ so na mo nhye fama yɛ nuan mu a mo wɔ Facebook mo nkɔ so na mo nhye emma yɛ sanso na YouTube mo nhye emma yɛ TikTok mo nhye emfa emma yɛ na bibia entumi enye kama sɛ mabedwafo ayɛ krado ɛwɔ ha na last week cases are treated yɛ ni bi yɛ to ho na mo ɛyɛ weekend nti update bi a ɛwɔ sɛ yɛ de emma mo no yɛmfa emma mo na mo huna na mo ntua yɛtuo ɛde fa cases a yɛtena so yɛnyɛ ne kwa na obi ansɔre nkɔ ne baabi kwa na mbom yɛsan ɛsɛ yɛadagye ɛwɔ ho na yɛtu ho anamo sɛ bɛyɛ a afɛnu a ɛde asɛm ne baayɛ no wɔ biara ɛbo ebetumi atɔ no yɛ mu na an memo ha yɛ na mami na nekua memo ha yɛ na evangelist memo ha yeah no ekua yɛ hwɛ na no Friday yɛ ma me vida and Mr. Amwa. Akoma FM 87.9 no na o se woni be ma 25 years. Eno na ye no update no ka na ye yi kyerɛ mo. Ah o ba Facebook na bra be hwe bi. Na obaye no o se be ma no what 25 years. Wu jai na o se won kosa kwa. Oni mbone cross o de aye wo. Na be ma ne se wono nsa. Ena odidi na tem se oye abodam. Wabodam aboa wabodam na ye tena afom no afom ne de ndia tie fom a mehwe bi eno na da so no ma me no na akoto ni kunani no vida na abuntwere na abuntwere e wo ni kunani mu se mewura se ma no tia wa fache me na ye da ya adua e ben e na etwie ye wo ma fache ya wonum amemu mienu afiri enti aka me yensa enti mewura mesere ofache me ne yenkotena na obrabo no yentoa so na wo kra ba me yamu a wo se vida ekun obema vida ekunu enti nanka ye pesen ke ye tena sia nanka ye ka bom wase na wono ametena ho na so ha mama bitiri mu odi no mako mama bitiri mu mesi papa omo ye miau kom asame mpame ho asame de me twe me ho akukura asame okra su no boko miau onya wa pa no akoshe baby miau no akoshe baby no omo ho se wukunu ni bi ana woni bi twe mpena we yie na wo mutiri mu eden papa ya kan bia yiri kutu nanim sa yiri kutu nanim ena da so no wo be hwe bi ena da so no obaye buntwere ba ma yanim ya kan yanum nsam obuntwere yanum ntasuo nyina kra we mako na yiri soso wonye kwensani da ma mi a onye kwensani yeni ma bebre ya wo mukuru da mutai tam wo ye omo hwe enye yie na kakra wo ye ne se obudidi wo so the same thing wo ye bi wo se wo wani ji a wo ji bi abaako na wo rehu a wotumi ji bi na wei eyade a ekum ana wei yade a egu aware wei egu aware papa ma na yire koto na animu a wo se da ye na ma ne sori o ye ene ma ne sori wa wi ho sa bibia no a ofa nti ya ma na yire sori ye ana wo se wagina sa kwa na se ha de lalai si aba mu wagina sa 25 years ye ma mi aye ya woti si we na e be fa ne die mu da bi ya mpre ma enti ye gina so se de se wode ma wo ba no na wode koye bibie no onfa ma no ampa so ye gina so e ma ne ye de se wo ye de oye enti de Friday nyame ya adom ye tena ase ye ekosi ye no aware no agu be ma ne ye tirimode na mom sika ne de ye gi ama ba papa de 25 years no mesra mo ma ne fa mo so mo ne omonye mo ho ade ye beba ho onye mo ho ade ye beba ho sisi ni papa afei na ye hwe ye papa na ono so Mary Ade efo me ha wono so ye na ni efra na o ye di ma wo mo sobo enra papa meme dan mo koy ma awrade adom said you see di ujuma no
bibia ya na opese tiefo ne ahwefo enya asem na no pomasibre ti wuti egum ti me nda no papa na ja adwuma ma yekwan ma yekoye yekodru ye kokoto nkrofo all the parties are involved was asem no nti papa onu gira mukura ma ne nsa ka asase no ye pakika na no gina bia na se ema ye ne koye ye kwa no di ka de ko efo dan 87.9 efo dan no efo 5 bedrooms and a hall 5 bedrooms and hall mo ba be ah de ama eno mere say on tono mami ye kokoto yi edan ni si ho na dan no eye pie baako ene si eye blog ni atoko soro edu lentry na blog no kura no sister no ne mami na otifio na efie yi ben mami ye yi video no ye yi nti wo betumi abehwe mami ni chese asase no kura no nipa kura na wo ton sa asase o si sa ade no structure ni si so se de be ya ma ya wo kwan fa so pre asase to ya obi entimi koso very good enu bi na nipa ni yesi so o se wo yesi so na mary we kura ni ya nwo no ye ni ya nwo no ni ya nwo mary ade ni ya nwo mary ade ha wo ye nipa nka wa yese metu se eze kauni ade no ane na blog no asai blog no kura asai apoto bi break asai what do say kan see ya na ebu ye ko hwe ni ah na phone we na dan we na una bed 5 bedrooms and yes it must sit down me the amano me the papa no kura asai ahese no o ka se merin fa for the why amano no the busu ni bia ntumi nye amo mu frefra dance for mu bai ama se miara me de a che no se o kan wa se oni abusua bia ono ana ba kromo e be ye adwuma to de a che nti akoba de e den na che se o se meri hwe ne sika nso asa efo nso yare efo se ene meri ton ka de a wo de a che me sa ton de be hwe wo yade e ana ko po obi ma ne be toy ene ye dan sika de be hwe wo yare na chi wasa kutwa kuntuna se abase udu sika ba no abeju wasa se da bi kotuma me hwe to edi ye hwe ade ni nyina wie na ne ye ko ofata no a oton plot no ma efo no edan ne si ono atiefo ne ahwefo mansion no 5 bedrooms na di efo mansion ne si ono mpacho bra na ya pose na behwe na wa hwa wa ye ho efo mansion no obeta na yesi dan no na yesi na chese yesi edan no akasa no nipa ko ne ye we si ho no e che mary panyini mary si yesi nkra ne ya ho no o se man bi o nipa ko no e do mines no ba be si no wawu o ja o ko ko ena e ma wo mu de ton nti o fa atado nipa area ho nyina wo di animu upasase ato so so to wonu odi enu akoye nkra sa de ama enti yakoto papa yi no se no efo kura no ade ye midima wo no 50,000 5,000 people mani di mu no ma ya nwie ni anwie peye wi anwie peye nyina se ma omutu eskari efo tu eskari nyawe no se ne wo faase eni eni mu nkoye pepa no enfama enti wo faase ne koye no ana odi wonu ni din e replace atano e Bruce family and to share witnesses na ne sister Bruce osan no offer say the Bruce on so san ye elita na for dia echi nyi say of atane san ye e no offer say no call ni din so ye no so afrim aka offer say no o ma aka e ma ni mi na ya da so for me so mi nyina wu aka offer say ne ento aso wo di ba ye no wo di ba ye no o ka kire wo say efo paper no me hwe enye complete me de kwa infie kwa ye mo allocation paper enti nya abotre ma me na me amenye ni ye mfa ma ne for the pressure esi ni so si enti Mary ade ene ba be pa chew se me serew fa paper no ma no na onfa nto so hwe Mary na de wi Mary si etete no no da man se Jennifer koi eno ne efo nyina so nyame adom ye frɛ efo ho ye frɛ no no ana atabusa ne say wo se wan ne sabe wo se wa ono se me din de say efo body na se nyesa din na wo okay people ne so ano se tina me catch us ade na nya complete to boss na me nya nwie na me fa paper ma
okay ni ete sa de na mate sanya sa na oka no dia ene mate ena ishbe kate la no se echi ye be fro ye free on ye kwahwe body 4-5 acres body phone no body fu a wodi agya yende jam say body papa ni papa we tina mu asase ne ton na ade nyina ma Mary papa ni di adanse ye bibia papa we yere aye Mary ni oh okay ti say o mo ekohia munya no kwafo a o mu di achi ma ye ko plot no so 5 acres no krama body esisi so nru 10 mo hwe o ba ko kran ke ye twa na ne ni sekan body fu a wase no na Mary wada man so won twa enie ahwefo mu tie so obi ba na obeta na okasa asase na no electric pole no ai na reliable sources scratches say na hima adanse ehima nsase ni nyina ye ne dia ena wodi ma efom se munno na munidi so ofa o se efo yakwana na hima o munno na hima se efo yakwadifo o ye na papa no ne dia ne atopamu jodi ne dia ne atopamu so no de oba enso atopayo ase na hima so chia ne dia ne atopamu enti se sei no anani no abeye ne ya woni wo bia ema ne nyina free ne ho no nse ye ko okro mo se ade a Mary dia ye papa we pa efo HD boni aye tua ne kan enunti because hospital hono wo efocus say said ye Mary see a show no say wo wie na say wo ba ye ne bone a nyamintua wo ka yes okay yo ano wa ko edi nchi di mako nyamintua ka nso na eba no nyamintua wo ka ne edi nchi di mako ene didi mu na hwede aye wo ye kasa eti ma na na ma kura bu fu Mary say wo just Mary wo ye na hia just adentina ese say we go to that extent na kasa na ma ka de yentimi enka na asem ni modu yenka so no na was adai okay etimi shine na adenya say mundi di so was be de ma nko wo ma anyo ena chese nti ayafo body na sisuno mon kan na na ya poso no mon kan body 5 acres body no ani de si kwa ho ya enu no twa kokwan so ne ode be ya enie asase na no e wo ho na ba bi abanchi nua no gu no anya ne dia nti atiefo ya fa no hye ya shade busa sese ne ye kase ye ton a asase no ase ye si bua no ya say 15,000 to 20,000 20,000 okay 15,000 to 20,000 okay entiefo edi na se wasa ton nyamfaso entiefo ya to nkra se wo benya wasa ase a se 20,000 yes into what they 12,000 ebe so 8,000 so near the Mary no wa for na atade animu akoye o paper yes e the amount enti sade a wuni asase papa wuni asase wo bo hu musuo si so na bo de say ma hu dwa kra ne se enti ba yawo ni nua ma na o mu di akire ban de we de focus wa ton what the ache Mary yeah enipa ye papa enne na wasa di akire ba wo sa be pasase wo de so na sa sister ne de ono nyame na de bi be ye okay wo ade anya wo dia wo ni mo body for ya wo dia dance say 5 acres wo kura wo ni mo no okotira wase ni wato bo no ho nyima de oji ache kasa kwa ni jire enti ma na say wo so aye no duma ye ko di enti na ma enti mi amfa fie enya no ntia oh papa enti mi amfa fie mon ko mara medi fufu anu no mi islam pa ya de nyame nso asese wo de mo ko bai okay enti no yes sorry so no na ya ka akoma chede ho asem kakra abosoba na meja pai akoma chede o bronya na eba no akoma chede bronya na eba no akoma chede bronya na eba no afiadu Mako ebi ni bronya na mom afidru bia nyamya ye wadrom ama afia baba beto enti esese wuyi wakomam eye bibi maami bi frɛ me o se ono wa broche o se me de mi ndi bronya enti bronya no nka ho enti me ye de se me ye na se ma menye sa
ma Ivy men yes are Canada so far as we did in Quadia afia tu wono afia tu nyini panyi na na beto wo mo ebi me say ade be chi kura na ade be chi yi enye ni panyi na ade chi a wo de afia nyame na aye wadom enti esese wo ye bibi na wo de yi nyame aye wo kire ni so kire wo mo a wo ni ato wo mo ne komode wo mo na mo ye wo hwe ye enye esa na ye ka no bro nya mo bedidi obi be she you make merry like when you beji wo be ne ma be smile but obi so shamantua baby o fasidi ye show bia arabo ma say ye te ho ase pa nko bi amre o dabi wonim say wo mo nyame ehira wo mo nya wo mo pa poti ndina nyame ehira wo mo eye obi nti na ye be ye o modo ye na won say Akoma FM so nko ana sabio ye nuanom a edi dem obubu ani ni ana ye de o mu nyina eka bom ti wo nyame ehira wo no wenya buro nya asem na afia kan say adoye na wo ye se wonya bi na se wo ti ase se de menyen se o ma me a wo ka so Canada se ohunu se de nyame de adom nyame na de adom na ane o yi bi so de abo bi anya dia da so ohunu se ono ana ho den ene o de anya de o de anya de ane o de obeka ne se me ni buro nya ntimi so menye obi adoye aha nti ye ti ye ho ase sa ma sa ye mai ni ye papa no ye nuanom yi yebetima ye o mado ye ma na ye fe bebre ama won so o masre sa eda no na ahye nyame no nti de wo bia ebia wo de ye sika obetumi aye mobile money de aba ebi nso awo nneoma ntade mpaboa drinks no ne ade biscuit omo fe no cookies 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 and the cookies so cookies sesa wo no kwa na ndem ya de chen cookies and so beto and toma be ye anya de to atete dabi ba obi chada ya na abrawo obi de say last year de na mo ba be ka me ya we last year de box obi de say da so si e kiro da so si o yem pesa obi ma yetu ka ko ya na mo meje ni edimirika ye nse mo meje ya kuna fo ni ye mobro fo e be didi ye ko ya ta say da so si condemn edim nya nton ma Jesus Christ papa oh sa no insurani ye nchade sa wo benya no me eni ko hamfa ma ankeye ade a wo de becha ye di a enye yi wo ha ade na aspai why do you give to somebody so no nkodi because here no ade aspai mfa ma wo bi e ma ne nkoyare wo benya ho no me enti ade a atete ye no ye mfa ma ayete se obi akwa asode de no okoto collection no de sika atete ye wo benya ho no me koso asode de mu baba kan wase sa no mencha ade a emfiri wakoma mu wo hwe na ntoma ko ahye no wo hwe de efe no wonna ka wo de yawo sheda ya adoye yes asa ye aka no asa mo mpe fast na ye no ne ho kire na no kire kom aduane wona ayo promise ye hu se aduane ni wani ni so mi ni nti sheda chade ye se ade no ma sheda se be ko tontoma papa na me de abeche toduku papa na me de abeche papa mpabwa papa atade papa aduane no nya de spy drinks na wo de ba no nya de spy cookies no nya de acha uso mo na fufu nsem papa na wo ne o matwa hia nka mbedi no mo se me yibi de Akoma me nuano mo ana se me ma wo mo nso mobo no na afi atumi aboa de sede ahye o ma fu mo gusu akoto de asremo se mo nkoso amoa ye sede afi bia no mo ye ne pepepe no mo wu ye ni mu aseda ye ni se mo wu ye ni mu so aseda biara da enti ye koso a e bia enema wo wo baabi untumi mfema wo se ye mra mefa enfamra obetumi afre ye de ka beba besesa enti obefre 0245 30 1462 0245 30 1462 and 0599 814 926 0599 814 926 ese bronya no ewo obi be se facha me na di ewo ye hwena no heya enche na che se edu enti ye bibia na wa ye ntem no akeka ho eye sika nso a onso betumi di abenuanu e wa abrechi obi enti mi nkoto ne ma no mfa ma o se bia
Mako na Nakia evangelist Nan and I said Pastor Julius Muni sika we na monfa enkototo eniem monfa ton to money being count ya bano monfa ton munu being count because you guys last year and to man na enipa na doso ti meni akua eni ye sika eni ekọ adum ni ekototo to many be rapi ye yes ye program na mo so say enkoto mu papa so enkoto mu enu ba kai to say ye botom sika eni because nipa na babro so eniem na sa ye mpesu obi nso de nsapan ebekofie kakra bi ekra na odi bekobia na ni beje se me call akoma mu nsem say ni de ma me onu so ni beje aha nti we say de padawroma monko so ana momwaye mobile money number 0245 301462 0245 edini ya Mary Akosia de kopembra ebia ya besesa no but for now there ubetumi e de afaso na yayi Akoma FM 87.9 Kumasi de asom mobrowafo a omonso wo society no emo no mani age eno ano no nti monko so na momwaye mamomre yen monko so na momwaye insha mabedwafo omomre yeda omobeya dodo ebeye mega we dia bebro dia ya ye nyina so me wagidie pa wa rehemu ebebro ni nyina so we dia me wo ye no we anya bi amfa ama we dia fafa we so wo se enu nie aha me de fa we so e dia ba ye beje na fe ye de ayede wo se ye na first story no ye Delta Paper Mill omo e na sasede a awie ye de e ba wo mo e na de flora tissues e de abadwa so tissue kama wo use a etumi e bo disposable ones so use ya na wato atwene na che se abrebia no watra pomodin mu da enu nti wo mo e na sasede yenko na ye ne nua ba Juan apia enkodi nkomo ye nua ba akurukra o se nsem bi no nsem bi tete no nsem bi hyanebo e wo so otumi eyipie Juan mema wa hawie mame ena ya juada kajagum ye na ya tra kwanya we so ye nya romantic kra akonya we wuta obi obetra so bia no like nani abre wani mre ya wo ma nti me pa cho bom mame na me hwa wani eden pa John awie achewe ide boko nyamboko yanko so mishia branti no ne mekose sister humanim ensi si utrase hwemanim ne ye ni nkomo no mishia branti no de mekose emkrase ni ekoye koko de no achi no de me betana abusu afie and me buy makuma ne sole oni me ntokwasa ama Akoma FM 87.9 Kumasi be manechi ma be mane ye se ye hia kan asem no ma be mane ye so oni me ntena bi o ma ne kodu o mo hina ni ma o mo hina ye se oni me ntena na nkwala ni nti ni enhwe nkwala no osida da na wa fampena di o mo hina ni ka ye nyina wa nti o ye be fie o mo hina ni frɛ na still no beke kono ye na adechi ye me ma me kura fie kuro mu ba me ka asem se wo so nti ndi adechi na ma me ko ya de dada ya tete wa na o ma miska sem ko ha se ne me fie wa ma o ba na hu se me ne be ma na jai na watumi abehye awale Akoma FM 87.9 Kumasi me hwa be ma nso me ne na ya japade be bia na me fra me kokoshe me ko me kuro ma madam fo am ne om sisi so nyu obi akọ nanim me hwa na se be ma nso ma magi bibia mfi ne ho ana chese obu me kwasia me de ne bai wa nkwaji bibia ye bibi me ma le kro na me pese o de me de ma me e na me ne san age plot nto ada me ko ne bla so abagi scan 10 million di say scan be bia scan fa ye ni nyina pese me hu oni ye koko san ye enu to plot me ba chan okay the last me ko na me ko ka che ne bla so ye ja wale ndi plot na ne bla so abagi scan 10 million abagi Akoma FM 87.9 Kumasi okofa togo okofa togo bankana me ba cho okofa ni o ma wo togo e de ba beton di me pese na ho de ye wasembe then ye scan no de ma oba no kokofa e isi de na hu se scan no a why na ka chiro say scan no na wo de ama oba no a wo de ekotogo kwanso uni mo ba no e ba chan ushi na before uni mo adwuma oba no ye me ba cho
Oba on ne ba be ye galamsey. Nti oni oba ne be ye galamsey. Nti how will you know so oba no ankasa sika mpo e bia be man hia oba no no okọ de Togo kwan so dada. Akoma FM 87.9 Kumasi. Joan. President no say bia no oba ne kura ne dwetira no okọ ne kwan so dada. Enye Mrs. Canano the man or the coin. Wana kachiro. One na tra one be men atra fie say. Kwadwo poku. 14 years. Matra 14 years. Wanya me ho ade. Ade nti no ma na anya ho ade. Me papa mo ka so o mra wonko. Papa ka so mra me on fa me o mra me me ho ade wonko. Onko. One wo tra ye no, one wo twempere nyasan ansa na wo papa mo ma ne pressure. Se kwadwo poku e. Ye ba no nya asase di o. Onya asase de ye japade ye treasure ye cherish no nti no baye no ho ade mo try di sense o man pressure no say papa mo de bia no mo de pressure ma no di me kura me ko e kuro ma no mo di matam se me na me kuro ma me ho ade di nti ro mo du atam say wo na wo ma baye ma no me ye ho ade o mo se me kan bibi kire baye ma na no be ba baye me ho ade baye ma me ne te maka o kan say na aka no o me enko no go hu ma busua na papa kura so onye o kasi ndi kakra bi ade bebe bia o be so mo na baye me ho ade o ka asem be na ya baye ma no kai ne ho ano baye ma na o ya o se woni sika na wa wona na tie na wo sika o hwa no wo sika o be do baye ho ade ba kakra na o de baye me ho ade de na obenya nti die nti na no wanya ye me wanwa because you say hwan ko mprantwe da na ware Akoma FM 87.9 Kumasi ese nyansa ne ko mprantwe da na ware so ti ase oba papa okompratwe a edane na ware die enti na wo be hye be ma no opel wasi Joan mepel me ne wa na etida me ne wo na ewo me ma na onkoye wo ho ade me nti ase Joan bone so senko an wo so onko die na wo ye because onko ko ye me ho na papa kora so onye me bela mu nyina se kakra obenya me bela mbodi o mo ye sa akonda se kan akora o mo o mo kura mbo mo ye senko o mo nye tinga o mela na o me hu abusua ne kakra bi a nyoni sika na be ye o mo bibi tinga o mela na o me hu abusua kakra bi o na o de bebe bi a Akoma FM na wo ye oba pama no ana se na wo ye nemu nkwase abu amema bi adibu mani bi na na o de bu wo na wo ye oba pama no me de me ne tia o se me ye bia na me ye ma na me nim de ne adwan na ho ni tiri wan complain usuban bia se suban we nti no me se we nya ye a me nyo ho ade dra be ma bi create me kasenka me de be ye ho ade nka me be kwa koto aponche aye no no maka ne sa ye nti na no ka me okofa empna de a na me ne empna ne konfi bisa me se metene kura se ma me meble ma obi ma medi de okofa empna de ne na me ne empna ne ko de me ntokwa me ko nyina me ko bia na akofa oba na me ne oba ne ko ape ma pa no ba cha Akoma one ne trend sense wonu se asagwa we se bi so me ne nye me ba panyini na kama che no o che ne so opo wo me ne ta me ne me nye me ba panyini me ko ye kuro mba e de ne ko ameda na me nchen okoda wo ba nchen e be ka kire me o ya dan wo free yin kwa no okoda ba nchen me free ye kuro mu ko e ho ne ba bi o wo no de ne ko ameda da mu de obi na be frɛ me sa de ne ko ameda ge ne ko kokon yi wo kuro ba ko so o ko ne hye obi na finansem no awi a oba wono hu sa na odwane de ne bla akwa na be pata sa ntokwa no sa ntokwa me ne ko oba nti one ne tan fie sen me ba cho one ne tan fie sen 14 years e ma peni na chi no utu be tan 14 years e ma dwen sa me wale ne ma hwe me ma ade be me wo so nkoye ho ade so nya ho ade na wade be wuti wa na okofa ba afoforo na oye ne ho ade na adasisi wo hu bi da se be ma bi na oba bi atena che ebia 14 years ni wakwa akofo oba ba na wotwemienu ubehunu na wakwa oba ne ho ade na onye 14 years ho ade wunti bi da enti atwade se nkwa na waboro je madodo a woni wo ma bo atwade pa e wo kwadwo poku kire me bubodi kire me ma de wa fa be 5 ba ko din de sen ba ko no ye galamse on de na me se da nim ni Akoma FM 87.9 Kumasi ina de otoso mi ensa ne fe ne parts de otoso 9 de otoso 9 so na me se da nim ni din sa de otoso num me bubo register no de oto meje because wo bo hwede pa meje mani ina din ba bisa no se be ma dan nkwa wo be ma no ye de an ye ma bebrebe na che kura na me ba anwan kwanta na me ba ya no ho no ne ye adwuma ba ni tu me kan chem se ma ma sa ma me papa ye makoka kura ma papa bo masum oh yeah tu me kan iska ma ba mi jan kwa na mbo afu me ba no kura wo school mo ye se
Tell me a better as a crank and friend. Yeah, but I didn't just say you to me, Papa. 87.9 Kumasi. 17 years. We assess next year. I didn't see an hour Kuma and Okum, Umwadi. Didn't know Kuma, I mean, or paying the woman, some Kuma, and I'm doing by paying, That's all. Into your day. And then I'm patch on the minimum. 14 years, Bema, your Wadi. And where Jawo was a consensus. Nasa na ope na ati otin ho 14 years na ope. Na me pese ja me menti na me pe na che we na ba ye na ma. Eno bo ye kan ya se wo so ompre na me so ompre dia me so me no. Na se ye den na akwafa ba ma. Joan. Eno na dia wari ja ye ne nyina bo. Be mai ai oba ye ne kasa e wan kasa bia Joan enkwan ye de wanka o Joan nim ne masi wanka oh Joan ebia ne ho ba bi nkoyie onyankan de sa fe na wo beyi wo apie dia so ti ase onyankan bibia ana se bia wuntumi enye we de wo sa we ye wompem ene but enti no die enti pot enti na wo de kofa be ma ye kire e ba jo be ma ne de na ndim de me call Bible na sofo ni se manim begua na me je de nim se there be kasa no maninsi ukọ de me call Bible na sofo ni se manim begua na me na minim se bia Akoma FM 87.9 Bible do se nkwa na akwa sofo do se na ka che se nguasie bi e ba wa akwam na hwe ho ye Joan me ye bedi ibronya bia na me kom me ta kom Bible nti sofo no se de anim nguasie na na e ba me ba che nde wanka ye yi kira ne ya se no sofo yi kira wo wa mo mpa ya nguso because ye yi kira ne ya se no so they say to bomb paye Awurade me so anim guase ye be yi free ho wa mo paye wa nya nkom kire Awurade ma nya ko e na wo tra wa ma anim guase ne bank kakra de be so mu se ku a Joan e bia na wa na wo pe wa de ayo dada Awurade me ne tra akura me nya bi da obi se me pe kwa na ma ba bo na mane Akoma FM 87.9 Kumasi. Last week asema wo kan ye ne wo kan e fa kwan ya enam so ma wo kofa na chi no ye different me yanka se me nkyira me yo yanka wo say wo ne ba ma ne tie no 14 years wa nya ho ade enu na ma wo fa na chi ne zo kan wan me pa cho wo aka enyem na ka so 14 years wa anya me ho ade na de wa nya ho ade na de na ma me de kofa na ma de kofa me yesa ne bia obeya me ho ade ya ma ne bla akura ka che nse se nu ye kohia ye no ma ne bra wo hene ne ye se nu ntina makoye na se onya me Akoma FM 87.9 Kumasi. na ngonko ye me ho ade na oba wo pese be ma ye ho ade a wo fa da chi oba wo pese be ma ye ho ade aje se wo fa da chi ansa be ma no wa ye ho ade na sa onya ho ade tina ko fa na chi me pa cho sa be ma no wo ko fa no no oye ho ade ana me ba cho le be onu so tata na ma me ne ni jai asem be na sa be ma ne katu wutirimu a wo ne se be ma we de me ne no etna obabua me a che nkwadwopoku Akoma FM 87.9 Kumasi. na ne nako me ba cho le be no wajai wo hwe ba cho le be no wo hwe kama no wo ne wo na wo ne wo na one wo na me nkoi winyi ma no me nkoi me ba cho no nta ma anwan kwanta ho no afa ga ni nti no nta ma ho nti na ba bi keka na wonya bi abedi because wo kase wonya ho ade nti na wokokọ fa no de amenti ase bi ko ba ko no ene nka wo so wo twen ma ba ko no ye ho ade nyina wie ansa na wo bebie mama na wabie mama no Akoma FM 87.9 Kumasi. ahonde ana no ba ma no kura de mu odu che nkwadwopoku ba cho le me no nta ma ho no mo no fa ga ndi no nta ma anwan kwanta ho be ma no fa na nwan kwanta wa me ba cho le be me ma dodo se na fa ye me ba cho na me fa no ba ko pe me ba cho yes me ma ndo so me ba cho bo wa ka won se mi ye you kuro nga no kuro ka won se mi ye Joan ka won se mi ye me ba cho bo wa kwadwopoku mu ha kwadwo Naam. Hey! There be kwadwo penal de evim na tiko. Kwadwo! Madam. Nya me hu wo ni wudi. 87.9 Kumasi. Homo madam. Ora ho ho. Ora. Ma me hu ade kwenti a ora ho na me ni wonsu mom. O ma handkerchief. Madam, and some of the me ora ho bebre and na tia me trans me ora sa ho mo. Adai.
na ade ba kwa manage ni say me ba wa wie school na wa pass wonya 9 ones ene na mama lo chichire kakra ene na mo awra chichire kakra esa camera homo ene ye be boro ene ye be boro kwajo ene me no be boro owura wo sa de ja ye kona ye kwatwitwa bi a ti se de ja mo aka ye o se na wura ho a na otwitwa bi Guinness tinka we de nka me ko ja no maboa wo na je se ye wura ho abom aha bible say ene ne na ne gye nyimom na ne na wura ho no ene ne arwe ho tinka na me no be di arwe ho so ti ase okay nti ma ye hwe Joanna twase na no fia da bai ene waba kyerɛ yɛn momom pratwe mu hyia no wɔn die na si yɛ ɛbra bɛn na wɔn ne boy yɛ ɔsɛm wɔ koko mu wɔ plot ɛne ade wɔ gye ne kyɛfa yɛnkɔ madam damase madam de kyɛn sɛ mehyia madam we ɛwɔ ankwaso wasa ankwaso ɛna me nsa me wɔ akatreka akatreka kuruba ɔtra nyame adom bata akatreka na wɔka mo na behu Akoma FM 87.9 Kumasi ɛna me de ne kɔ me kurom ɛhɔ ɛne yɛkɔtena hɔ na ni ye kuku but ni kuku sa ye gala enti di demand me say dabi baby a enkra no ko school no mo kwai ewa o mo free ekra na so ko school ko kesi o mo kwai wa za na tie ni a ene ono o free ekropon na me free anyokwanta enti say ekro no won twusu baako na me mfa wona mu nkoso na nkasa kra fum djuma kra wonya ade onya ade na me mfa wono no nkotena ho na me hwe ne pa na yi pa ne talent pa ye dwadie odi dwa eso no ho pa na me mfa ne nkotena ho na wonyesa na ka no so ka ni obekọ no krom kwa eda asem enye problem Akoma FM 87.9 Kumasi ndi okotena ni krom no ode ntokwasem na ayisem saa na me patro me na no nsi ma yentie be ma ne wiansa Joan me so na se kasa medum ne mic no na ehọ no na mekofa no esaade ne bae me saade ne bae se na me se da bi if efom djuma no ono abedi adanse mudum busa no kro ono abeka onya ade na me saade ne ba anyo kwanta ti oba anyo kwanta no every month no 2 weeks bia no obeka no kra na me ba ho 2 weeks bia na me ba ho me ba me de aduane mitimi ma kra na mitimi de aduane e ma na me de Akoma FM 87.9 Kumasi enti blonya bre no na ebeka be month em ye di bronya enti mem de moto e kwa site enti moto konya accident kakra na me bai enti bai so Joanna ne pa de me ma wokwai e ma wonko enkwanta so enkoton aniema wono so enkwanta no so no ton ensuo me ka tense ensuo no nko day time was night no pen night no moto ade na me se okay mate na me se Joanna ne pa ba de me ma wokwai ma wonko enkwanta so na obisa me sa ade na me se o ma kwa ma so o na bronya be si a ye pa ade a baabia e boss no ade ntina am kwa am konkwanta so se ma bre but man kan tene se me pra me ka se me kan Akoma FM 87.9 Kumasi ene bronya pa bibia boss pa de meko na me se ma anko se meko ena me se okay so obekọ ne ya me so ma me fada send this ka bi ato no phone so na me se obekọ ne ni scan na me fada send ma on ene fa ma de ma me no si scan o de bia ko ni ti o de bia ko hye ne mo wele o de bia ko hye ne nto ni scan eso ati ena me se eso ati o eso nti o scan de me gini nyina abo ena o se wonya mame na me se wonya mame ne a ene ensuo no me ma ne nkonkoton na me se ensuo no sa de gu fridge na me tum safo ano ena opie kwa abonti ko hye mu atete minutes to oba na o se sikani Akoma FM 87.9 Kumasi se de ensuo ena o koi ena o ko hye ma ahomache 1 o'clock ena obai eja obai no bi ada no bi na ade kye ti ade kye na in fact me muna kakra obi ada ne baabi na ono da mpa sam me da fom ade se wo free question am ka na jode da bi say as the oye ye no in fact na me ntia ase na me ntia ne ma ase nti ono da mpa sam me da fom nti ade kye ye me hwede ye kono a na me se da bi me sa be ko me no ho na me sa koi ti me kwatena ase ya me ye na me se da bi ye koi de me ntia ase so oba no me hu no bibi sa Akoma FM 87.9 Kumasi ni ye bia me ba ye wo show kire me mani anya ho enti pa nzuzu sa wafa mpana ene wo se me ene didi na me se Joanna me serew edem ha ya na me busa me ma asem ni mpi edem ha ya me dem nzuzu sa wafa mpana wo se nya no kore na me se sa na wo se anu so okay anya no kore ne ya me dem ate na me fa afon na me frɛ ne bla ba ko frɛ ne JK na me beto nanim se wo nua ba ni ye bia wo ye no dem nzuzu sa wafa mpana wo se ni minya abotre ene wo frɛ no no ne kasai
o ya kana na bla na frɛ na bu ofudi ne sɛ megu abusua ne nim ase am sɛ megu ne nim ase me de ne ye na wo ye kyerɛ me no ɛna ama me frɛ na me busa no enti me sra wo de me bu abusua ne Akoma FM 87.9 Kumasi me sa de firi okɔ makura sɛ network nya adwuma na me bla na frɛ me na wo nya me sa de firi o sa de kɔ ti me kɔ ya me sa kwetena ha ba 1 week stay na de kɔ ne sa hye me so ɛna me sa ba bi me sɛ Joanna stay me nim su sɛ wo mpana ɛna was die nim gase na de gu me sɛ nim su sɛ wo mpana na was nya ne korɛ ɛna me gana me call me bla ho me bla so anyo kwanta kɔ me hin ɛna me call na me sɛ bla ɛna ye bia my wife ye kyerɛ me no menti ase nim su sɛ wa fa mpana na was asɛm kase be na me ka kyerɛ me na me sɛ bla nim su sɛ wa fa mpana na was saa was nya na was okay no busa na me sɛ na bla me busa na was nya no Akoma FM 87.9 Kumasi ana me frɛ no na me bla busa na was enya no korɛ na wo fa mpana na me bla was wo fa mpana na me sɛ bla mate na ja me sa de mani wo sa kɔe ti me kɔe no ana me sa kɔe no ho ti me sa kɔe no ho no stay na ade na nsini me tirim ana me sa ba biem ti be me sɛ Joanna me de stay ensini me tirim me sɛ wa fa mpana was enya no korɛ na me sa kɔe me bla me sɛ bla my wife de ne Adam baka kyerɛ wo ne de duli no korɛ sɛ my wife wa fa mpana was na wo ye busa no wo ha na ye busa no was enya no korɛ na ade nti na stay a show so sam se bla a hyɛ me so nti de yan san frɛ no ye sa frɛ no me bla busa Akoma FM 87.9 Kumasi Akoma FM 87.9 Kumasi sɛ wa fa mpana ye kwa ne nyina abedadi na ɔse ɔnkɔ na bla so ke mu nkɔ ne ya ne mu nsɔle nkɔ ti sɔle ya ko ne nyina sɔle ya ko ono kura di ka kura gya na me kusa no de me hwɛ ma kyini no ani hɔ na me de me kɔ fie ti me kɔtena fie bɛ 30 minutes na me so ɔbae no wɔsɛ chief no airframe sɛ memla na me sɛ na sɛ chief ni ɔframe a ɔbɛframe wɔ phone so ɔmfa nkra no ma na akora wofiri hɔ kora agya me na kwa bɛ na wonya na ɔyɛ sɛ wɔframe no so wɔsɛ memla na me sɛ de menkɔ ti me te wɔ sa na me fa phone na me frɛ no na sɛ bla na wo mu nyina mbere yi sɛ mo kɔ no wife sa bae ba sɛ mo bɛka ni sɛ wankasa wo ha ansa na waka Akoma FM 87.9 Kumasi yakɔ ni nyina trans na wɔsɛ ne ɔna amana mane na wɔsɛ bla imewura de meka kyerɛ wo no ɛyɛ no korɛ sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ deɛ mpana no mafa mpana no ɛyɛ no korɛ mafa mpana na me sɛ saa mpana no ɛnyɛ baako ɛna ɛnyɛ mmienu na ɛnyɛ mmiɛnsa mpana maako ɛnan ɛna wafa ɛna wɔsɛ mpana maako sɛ ɛnan ɔbaa baako ɛmɛma nan adan saa brɛ no ɔbaa bɛdi anwea kwanta hɔ mfie sɛn yɛ mɛma nan mɛnya botra ɛmɛma maako nan ɛna wafa ɛna wɔsɛ meboa na me sɛ wɔ yampa na me sɛ okay wɔ so aka no korɛ ne a asɛm ne baayɛ no me frɛ obusuafoɔ ɛna me bɔ ɔmama Akoma FM 87.9 me frɛ obusuafoɔ na me bɔ ɔmama ne nti abane a wankasa frɛ ɔbla mu na fa to ɔmo nim sɛ asɛm ne yɛ no korɛ ɛna gya ɔfrɛ ne ba ɔde to ne bla mu nim sɛ asɛm ɛyɛ no korɛ ɛna me bla busa sɛ di pa na kan wa ɔkɔfa empra ɛna wɔsɛ menyɛ ne ho adeɛ nti na ma na kɔfa empra na mbla so asema aka die science su ho sɛ wonya no ho ade no kɔfa na mbla so asema aka die eni nyina so sɛ wɔno wo twɛ mpana wonya no ho ade no wankɔfa kunu ɔsa kɔfa mpana na mbla so wasema aka die eni nyina so be ma nyɛ ho ade a emre ni kwa sɛ kɔfa mpana enti kasaye na mse bla me de mpana no de me mzu sɛ mpana no enya baako na enya mienu mpana maako nan ɛna me bla so okay ɛne boy no krom ha ya na ɔsɛ 87.9 Kumasi bla san tie ne a ɛne ɔmfa ne number man na ɔmfrɛ no no musa na de kronti a na yere no ma ofa no ɛna wɔde number man ofrɛ na bla na kate no to ofrɛ no kate no blas ale nte nipa ifrɛ no wakate ne sa aduana nde ne wankasa kɔ na ka kate ne sɛ mehia no na wɔmla na musa na de kronti a ɔba walefo na musa nti a ofa no ndi obleti ya wɔkɔ no ɛna me sɛ duana kanokorɛ empra na nya baako ɛna enya mienu ɛna enya miensa mpɛ sɛ mehu empra na ne nyinaa ansa na de ɛwɔ bia no yaka ansa na de ɛwɔ bia yaka ɛna wɔse empra de ɛyɛ baako pɛ ɛna me sɛ duana ɛnyɛ empra no ɛnyɛ baako pɛ efi sɛ me ankasa me baayɛ no me babaa no adɔma no na ɔno so ne nua bɛtena ne nkyɛn adɔma no frɛ mi a ɔsɛ da me no wɔ nkɔmmɔ but na ɔntimi ɛnka asɛm korɔ da me no wɔ nkɔmmɔ saa no ɔntimi ɛnka asɛm korɔ saa nti akora no so asɛm na ɔka kyerɛ me no na ɛma me nso nya kodo sɛ ɛne me wife asɛm ka so wɔ mpene ɛne ɛyɛ no korɔ efisɛ me ba no frɛ mi bia da me no wɔ nkɔmmɔ ɛma ya ɔntimi nka nkɔmmɔ korɔ ndi dwana wo de ɔmpran kɔfa no bla ɛna ɔkɔfa no
ɛna wɔde ne ba wɔde mɛmɛ tu ka ho ɛna wɔn ba ahemfie so wɔn ba ahemfie small boy ne bɛyɛ 20 Akoma years FM 87.9 20 Kumasi. years small boy bɛyɛ 20 years madam asɛm na yɛ kan madam sɛ adansefo wɔ bla John and Brian bɛyɛ 27 bɛyɛ 20 years bɛyɛ 20 years no osua adwuma sugar mommy osua adwuma Juan ko fa mpana 20 years 20 years wona wususu obi oha ne ho enkete wo se wasi en aha 20 years ne ho na susa mo a meba ne ho na susa enti obae no meba wanyini chen no ba me chen ne de ba onye 20 years wo chen no me chen kakra Akoma FM 87.9 wo chen be ma ne kakra empra na wo kofa ye no wo chen ne kakra na wo mfie sen wo mfie sen mo 37 wo 37 na unti wo chen ne kakra be sen na boy ni so yi 32 wo 37 boy ni wo 32 unti wo chen ne 5 years na ya na wo expect sa boy no na busuafo be pene ama na ye ho ade wo chen ne 5 years. Sa boy ne de make say yi no mo hyehye ma me no na nya boy ne senda nya fisa mema na me wo kwa ho no mo se me pe no ganya sa boy ne kura na di me tumu sa de sofo ne kan ne be mu ene say mema kase wo manyini chen wo se ope wante ase e na wo kokofa be ma wo chen no 5 years die na wo mo hyehye ye enim die na wo mo hyehye so mo hyehye say sofo ne ka say enim kwase na betum di metumi hu say bia sa asam na ebe mu o mo hyehye sa enim guase nti o mo de sa boy ni na ebegu enim wo mo na hyehye ye sesu me hu mu bai me de su hu masam de minim de say bia efiri me fi ana se fi minim ba be ko edi na wo fi abaifo je efiri ho edi na wo kunu fi abaifo je efiri ho ene o mo be hyehye anana mebo obi wo be ma meba so ase meba na obi wo be ma na busuamu a onpene se wo ne kwadwopoku betrenti wo hyehye nim guase ma se be ya kwadwo ebeja wo me ba cho ndie menim je se me fie na nipa kro ncheche di sani awale me nwale de ndie menim ana wodi wani abu akuma no se wo kuma na na no ko me ba benim o ne de ba se betumi aba se me fie aha na me be ma nya ho ade na se wo se me kwa kofa ebia because onye me ho ade 14 years na wo kwa kofa wo bia wo chen no 5 years ha wo chen no 5 years 87.9 enti yenre meba so kwadwo ma yan clear ne ma bi ansa wan na memra enti sa be me ye wo 32 years no edi asempa na o ka kire wo a wo hu se ono ba bua mpo se wanya ho ade a obebua wa chen kwadwopoku mami metie o me say edi asem nko na sa be ma no ka kire wo ya che se to wutim say we fine kwadwopoku nya me ho ade enti ono we nso onye me ho ade ba asem bi a waka ana anamontu bi a wotu nti no me feel say ono bebua Akoma FM 87.9 Kumasi bila wanka hwe wana ado homa no wanka hwe ana mede me ho ma ne de na wo so wanka hwe dia na chese wo awo ba me kura wo no wo se me pe me ye madwen sanya ade a me pene wo no kura de ne kura wo gina fu ne so a dina mada wo gina fu ne so kura ma ne credit nyina sign say hello ndi ade ti ho no sa obi am no kasa wa fa mada na mbom yesa na wo kura nya ade a me ye di me hu ade kura ba ye na ma me tumi ja me ho ma boy na me ne da ye when what the could be buy no one I don't number man 87.9 Kumasi me number de me dem say na obu tumi ka so wo je number say na me pon wa wo beja me kwan anajo be afi na wo chen wan ya na ho ye hu di wo me pon wa me fe na no ba beja me kwan de na ma nya me number enti eja kwan no kwa eja kwan na ma wo de se wo pe okay me pacho na sabre no wu fie ho ba bia wo na han anya kwanta dan na ma no busuafie na yekosi one room si ho na na yetin okay ye wo busuafie na o si one room busuafie na yekosi one room si ono kura se eno na wanwa kwanta ho na na yetin no na so anya be man na si fie exactly be man na si one room si bro na betrem na wonim wo sign the wo betre busuafie ho enya busuafie ka ono anka si
ebi esi abusua asase so ene o ma wo da bia na ne sister ne ka say won tu ne dan ne firi ho ne ho nya ne maame asase ende ne fa ho ende ye be ma na se mo ne nua be ma ntoko ono ne nua ne ba won kan je o me na no wo ka kire me sister no si won tu mi anyi uni ma nto angu because ne nua be ma no ne be si dan no nto no wo asema won kan kire ne nua be ma wo ba efie ho awade ene ye si dan ne de ma asetenam ti akuma ntumi nya fe ne bla hene no ka kire me kunu so wo be si dan no o kan se hwe no wan si dan no ne dan star plot no ma me aka 87.9 o ti plot ne ma ne ma eye wo mu de wo dan se be ma no no wasi enti me na be o tete me wo fie no oba no wo ka kire me se me ntu but no na wo ka se be ma ne ho ma wa fa wo ba bia metra sa fie nim me odo me support se bia be ma wo be fa ba na wo de na kwa kwetera busuam ensa wo mo tete na de but emma dodo ni nyina achi so wo juan ene wo ma busuafo na hunu se wo no na tie enti watumi de wo betera fie ho enti wo ba bia ni ho a wo betumi aba ho wo ba ju ayi kwadwepoku ne yiri nie so tiase good enti na me pese me hu asem a abrantie ne katu wutimu a uchen no 5 years but wo accept say woni ne betera enya me pona na obeja me kwan ni na ma enti wanse wo pempo wo se me pe akwanja na me penda me yesa me bin me ho ade kora ye ya metumi enti hefa na na ode ko no be ma na ono ankasa ne fia na woni yire woni mpena usuti oni mpra oni yere ho na na me oni mpra oni ne twempra for how many years and ana 1 month asemsi oni ne twempra boso mepe Akoma FM 87.9 na ade na wonya free ne ho boso ne de na anya free ne ho no obo akonhoma na kwadwo nso asan ne bi aba enti ya wo bre bi a abrantie ne wo daaye na kwadwo nso ba ya ono nso woni ne daaye me ba cho no sa atam no no wa ma ho na me ka so be ba no ma no afa ge no enti wo fa abrantie no woni no daaya kwadwa amma mu ho ne wa ma mehia bi ene wa ma mehia na ono ba ya obeti asam no ne ma na kopem sa Akoma ba na friend me 87.9 Kumasi we ndi na menene na ba na se na won kan che kwadwo se wanya mprenti oni na jai ni wa ka che kwadwo se wanya mprenti oni na jai ba cho na men kan che enti na mo hwe mpra mienu se o mai kra wo frɛ ma ne di wo don kom ana the first one friend and can say kwadwo menya prafo from me ne wagya ne chese na wo date me ma mienu at that time ana me boa okay na oni mo man so na tie woni kwadwo pokuma ena na oni omote ti brebe na wo call ekra na pani di sen pani no adi that am no 12 years pani wo 12 years Akoma FM 87.9 Kumasi be 3 years into uja wo mo mienu ho no wakoda na kutwa no 2 years na ya wo maso ya wo ka se kutwa mo ma yesen so mo ya 4 kitwa no 3 years mo ma yesen 4 ena kitwa wa say 3 years ena pani wa ina busansa na wo mo so ato so oba pani anya mfie say 13 years na kitwa last born no 3 years mo last born was 3 years mo last born okay 3 years okay ntida uja wo mo ho edan nim no wakwakoda be ma foforo no nchen me ba cho da bi na me ba ukoda no aba omba mama akohen wo so ko mama Akoma FM 87.9 Kumasi obeba na nkura na da wan na dware wo mo de da wo mo yakwa ya kwanta ya me ton drinks ne yakwa ya ba fie be 1 aha di me ba na nkwala no mo ada wan na dware wo mo de da wo mo me ko be 7 na me dwale wo mo ko bo night ketua ni nyina wogya na ofie ukọbọ night okay enti bema ye to so de free ho me remfi wo kura ba bia ono abagye tu mu na ye frɛ ne mpra no ene hwan mu na mbehia de na kɔs ena ye behia ne ye kana mka choma se empra no enye we nko a na foforo sa aka no bi na foforo de we 87.9 Kumasi na wase ne pɛ wase ne pɛ no to na ade na okọ efie ekokọji ni sika okọ ndem okokọji ni sika na se enye no kure enam se enye no kure efise asam no kura baaye no na wodi ka kura frɛ ne maame abona mane se deodiri ni bi dakam wose obewale no e ma ne maame mu di na tem e wo ho e wo akropon ho
ɔfrɛ no amu akuropɔn ho sɛ dwodi ni bi da kam wase ne pɛsɛ ɔpɛ no na nam sɛ na obi a wawale na obi da kam no wase ɔpɛ sɛ ɔpɛw ne ma mu didi na tem wo da no kola de ɛwɔ ɛhɔ nam sɛ mama saa nipa korɔ na ɔkɔ ne nkyɛ saa dwodi ni ɛyɛ ɔmpra no meka wɔ sɛ ɛnyɛ no korɛ na wɔne deɛ wɔse ne pɛ ɛma ne kɔ ne dɛm wɔtɔ na adeɛ ma ne kɔ ne dɛm kɔkɔ gye ne sika ba wanyɛ ne biribiaa ɛnam sɛ ɛnyɛ no korɛ na wokɔ fie hɔ no anyɛ kwanta kuro no wokyɛm tra yabusuafoɔ ɛwɔ mu wan enti deɛ wobɛyɛ biara na nyɛ sɛ busuani ɛnhu ɔma hu enti deɛ woyɛ biara no busuafoɔ no hu na ɔmpra no ma sɛ maduabie ma mahu mmienu asa aka mmienu nti meyɛyɛ sɛ kɔma mi hu mmienu no mmienu deɛ wama ma ɛhu ɛna me sɛ okay wama ɛhu mmienu ni a ɛneɛ ɛsɛ deɛ aba no nti wode ato ma moma anim ni a ɛnɛ before sɛ yɛbɛka no kyɛ sɛ woma me ne wɔbusuafoɔ yɛ dɛ atim bi ansa na yɛaka ɛna wɔhyɛɛ da ɔna hyɛɛ da na wɔfrɛ ne maame na abusuafoɔ ba nti na abusua obi ama na maame nkɔ nipa a ɔbae nti wɔn ba na wɔn asakɔ fa yɛn nkasa abusuafoɔ sɛ yɛbɛka asɛm ɛna me sɛ deɛ ɔbaa no ayɛ me no me ankasa pɛ mu paa deɛ meka sɛ ɔbaa no mɛwale no a na ɛyɛ trɔ fɛsi ɔma me sɛ ɛba wo so biam sɛ ɔbaa no wobɛware no a na ɛyɛ trɔ okay na okura mɛnɛ me wɔ so papaapa me wɔ mu mmienu nyinaa mo so paa bɛmɛ na ma me mo ha wie ɛmsɛ so ama ko bɔkɔ deɛ nyankopɔn do na wo so ɛ nyame adom me ho yɛ papaapa kyɛmfo ba ho yɛ nyankopɔn do doctor ho yɛ paa okay fa yɛ wura mu ɛ me da se paa nyankopɔn hyia wo ɛnɛ awia yi deɛ na yɛtra na yɛde nkyia bɛfiri Baaheba hospital ɛde ama yɛahwɛfoɔ ɛne yɛtiefoɔ nyinaa sɛ nyankopɔn yɛ adom na adwada ni dura emre nipa bebre dwodwo wo mo ho nanso ebi apɔmuden ato sini ne bi brɛ ebi tete ne bi aha enam yare nti na Dr. Baba betena se na waka kyerɛ wo sɛ wo yare na ha wo yare na etete wo no de wodi akina brɛ amani da so asa wo akini ba bia so ahotɔma no na wo de aba bedan no na afei wahwɛ wo yare na afei wo nso ho atɔ enti abrɛ bia yɛ transfer ya na yɛ pɛsɛ wo gye yɛ number no efisa Dr. Ba number no ekura wa ɛyɛ adimu kyɛ sɛ yare na aka wa na aka abusuani bi no ofra obeba binya ahotɔ enti bomode na fa pen na twerɛ yɛ number no sesie number no ɛyɛ 0244 0244 988 988 004 004 0244 0244 988 988 004 004 and it was 0244 0244 08 08 34 34 82 82 0244 0244 08 08 34 34 82 82 Dr. Ba ye kana ho asem ewu kumase ato nsu agogo Abai hospital kakraka nesi wono nachi ane yewo yeni inside yewo nachi ehwo na Dr. Ba ehye afi wodu ani kyerɛtema ne enkrampatam ho a yewo bi was Spintex 18 junction ehwo nso ubehu Dr. Ba ho ene awie ya yatena sie je Dr. Ba ebusa wo a wo hwe ets apomuden ni ahotɔ ne ayarehwɛ na ye kana ya na he na wo ne nam a wo hwe oyare efize nipa bebre edomo yare achinchine ebepem ne omo nto omo asem aya na Dr. Bansi ye ba ye meka nche won se enya ayarehwe bia ne ayarehwe o ayarehwe ne ba bia beba wo honam ne tutu ono yare na aba udompe no kasa no ye ba mu aduro amanako enti abre ne abre nyina Dr. Beto ne nsafra wa wutie me ahwe me se wo yare bi te se bia diabetes ana tewo so e ma wo tete e ma wo hahai den nyina wo sugar na ne nam 28 ne na sefo kwa Dr. Bansi ema wabamumu sɛdeɛ bɛya enkofa enkasemu yare mrɛw enam diabetes nti wadi nka aka kyɛw sɛ bra na wo sugar ne yema ne mra normal sɛdeɛ bɛya yare anka diabetes ne kɔkɔfa brɛ wo kɛseɛ no etuo betwa enti na awie ya wutie mi sɛ wo haw ɛwɔ unipadwam ɛyɛ diabetes ɛyɛ sugar Dr. Bansi bra na bɛgye bibidro kan ahaban no ɔde ayɛ sɛdeɛ bɛya wo diabetes no wasi kyerɛ no wo sugar no ebetimi aba bedru 5.6 na nyankopɔn de ma wo sɛ emetra wo so na timi fa bobra no enu ne bedru na 28 na ne nam ne de enipadua no beto ba ha na ebekusa na enipadua no be yɛ tantantai na wahwe a later no ebetwa wahwe amowu afrata sefue asase so enti na wia ibra dani den na Dr. Ba trase ani ebodi ade a wodi nim Dr. Ba edit Dr. Ba nka no eye nkasa ni dompe na wiase na ye wono da bia ne dan nyina no ye ka kira wo se broni a wo ye mfidi a ye kasa mu nyina no dompe ne kasa ho yare hwe no eya na ye ne den papa enti akwasi broni trase no bre wo kasa mu yare no ntimi hwe a wo be wan so akotam dade bi no de abai replace kasa no na afi wo na ne na mo no robot ano aye no enso Dr. Ba de nyankopon
bɔ naba ɛna ɔde na bɛdom Ghana man ne Asanteman ne Ghana man nyinaa sɛ Dr. Banfa haban na ɔka no tworo ne mu ntu yareɛ na wɔ nkasa mu mfiri so enti adan ne ne watena seɛ ama nkasa mu yareɛ agye wabɔ soɔ wode ne nam baabi a ɛnsɛm fata baabi a wonya ahotɔ no ɛhɔ na wode na mu a Dr. Bansi na awia yi tie na tie ne yie na da bia wo bodin so wo tu nkasa mu yareɛ ase wɔ Ghana ha ne wiase nyinaa firi hɔ enti wɔsrɛ wo sɛ wo yareɛ na abedua wo nkasa mu no ama ne wo kasa no ɛbrɛ ensuo to na wo ye honam nyinaa tutu awia bo awo bo na kyerɛ nkasa ni mu hwewa ne nyinaa no woba Dr. Bawa woda na wo na wo nkasa mu na hwewa ne nyinaa no Dr. Ba bɛhwɛ ama ho atɔ enti na awie ya me ne wo kasa yi sɛ ye usisi na ye wo ya ana de wato fam ama usisi na kyea Dr. Ba sɛ wo aburokyire wo amanone ba bia wo bia na wo ha wo usisi mu no frɛ ye number no na bra na bɛgye aduro bra ne nhwɛ ne mfa aduro no nubra no bi enka masisi yare na atena wo so agye wo nipadua bɔso no yentu mfiri wo so abre bia ne ye tenase a ne me nipa bebre hunu sɛ enkasa mu yare ne sɛ utira nye no ama Dr. Ba hɔ amiamfa ye aduro ni bi ama wo kasa ni mu anya dia ene wo bedi agoro ɛkyena wobɛhu sɛ wopra ɛnɛ wo ne obi di agorɔ akra bi okyi mu nsase kakra bi a wobɛhu sɛ wo nkasa ni nyinaa bubu na afei adane yareɛ mesrɛ wo ɛno kyerɛ sɛ wo nkasa no ahoɔden a wo nkasa no mu nyinaa no atɔ sini ɛhawa bam na nipa obetumi aboa wɔ ama wo nkasa no ahoɔden aba mu no ɛne yɛbɔ ne din sɛ ɛyɛ Dr. Ba enti yɛbɔ yɛ din akyamfoɔ ba a wobɛte sɛ nkurɔfoɔ bebree gyina kyerɛ nyarewa nyinaa bɛdwane mese nansɛ maame bi sisi wɔwɔ boase na ɔbaayɛ gyasa ne yareɛ ma maame yɛ nani sisi mu yaw ne tia na achia no aye ya menne enipa de maame ni di firi obo ase banya de ketwa e bia na otifie wunsu kotodwe no katwi eya gogoro deda ba kotodwe nim na ma kotodwe na hawa ma kotodwe na chia na ma wonan no wuntimi fa nante nkɔ ba bia de ye ka che on se ba bia yale sawo ayetu yale ase yetu kotodwe ne nkatam yale ase no eye Dr. Ba enti na wie ya wutie mi ensa Dr. Ba hu fa yale enko obi won kɔsɛ ho visa wodo kasa no dompe ekodi agro wo baabi ne ekɔsɛ na ɛyɛ wawasem visa nipadua no kasa na di emu akotene enti sɛ ma kasa no ho tokyema sɛ ekim na sɛ wanfa ma Dr. Bawa awieye no wobɛhu sɛ wobubu agufie enti mesrɛw sɛ ukotodwe na ɛyɛ wo ya na wanya hawa bra Dr. Baho obi achi kasa ne spinal cord no ama ne wontimi na woda kete so wontimi na me ba awieye ya papa bi frɛ me wo so okoye ho wotema na no otokete so no wontimi na chibra mu na chikasa ni tutu no nanso oba Dr. Baho bosume pepepe ni wonte ya uni biem onum aduro wonte ya uni biem ena dance dia papa ndi free temade ka kire me se memeka na wo hwem onua papa wasem no na meka no enti wo so te wo na wo da wo na wachi kasa ya oya na Dr. Ba tiamu bobna se bra na aduro no wo ho yemfansa yare a entena fie enwene wusika ho visa ne sika ne shoboto nkra wachi ne betutu esa wachi ne betutu enti fasika ne bra na wachi ne nto na fesa kwa ya adwuma enti ye wo spana koda Dr. Ba me se ya wo akora bi bepem ne nante akora ho ayede ama no o mfie na mfie num mfie nsia ebepem sabre wontimi nante wodi ni siwa na ni mu abu na ne kon da ho na no nyina etwa nsuo de e kan se nsuo ba doctor si jaye o jaye na nim de na wunim na odi ahaban ni adura ba akora na wontimi nante no ani mu kasa nyina ye mena no obetre tra akora no ama akora no nso atimi anante na wanya ne fa ahodie ena me no wo kasa yi obu ayahye ne roba me se odwonso enye ye no okam me se Dr. Ba se bra na fe wo ba ma na ye de roba ahye mu no enu ntia ma ne edu beko wo mu no Dr. se bra mfa bibidro nyi roba no na fe dwonso ni ntimi mra ye na fe timi nante asase so che enti obi won so a ena me no na kasai nani na ye ne ya etesi nani so nani ye ne wichi afe wo hu hwe ena ye kasa nyina no wo hwe nipa kura wo hu ni ya mesra Dr. Ba se ani mu haw ne amane a eyo no na betimi atu ase ama wo enu nti bra ne enhwew ema no bebre fibroid ha wo mo obi di afifi nketenkete na se wuma bi bo so ye operation kwa 4 times ebepem sabre fibroid ne net ne so enso Dr. Ba ma ne dura ene ne ho to ne ba enti se wo fibroid a mesra eye Dr. Ba ene wo so ba ebi de ye kompo ehyeni minimu etete no kompo ne de ye mema ne ma nyina mesra wo kompo yare bia wo so no echamfo ba de ahabanya ba wo de ye aduro entra fie de ye kan se ayarehwe de ne nyina kuta Dr. Ba se ya bibiduro mu ayarehwe de a bra Dr. Ba nko sala wo ba bia nkoboka Dr. Bie ne pono se bra na fe wo kompo no yenhwe na kompo no emfiri wo so na fe nya wo fa wudie ena me ne wo ka se obi abodam wa twese kai je se kai ne to mo ntimi kura na mo nyene no mo magye
draw Dr. Baho momfama no yen ye aduru de ma wa wunye sen ene nuro bi wo ho a wo de mu obi a na nipa no kra wasa ye sen na nafunu nyina nche ni nipadua ni nyina ye hu chese wa yare abroso mesrewo edam aduru Dr. Yusu no de ye de ma nipadua na obeye kama na afi watimi akọ adwuma ena me ne wo kase obi die ye twere efom yare mesrewo watwa ache wu nyina twitwi da ne da nyina hu nipa dom kakra wogi wani a wo na ada we na wo nan enye saa na nyame de bowo enu nti na nyankopon de Dr. Baba se etwere ne yare na atena wo so no brane ensa wo yare na wo honto enti ye de kasa ni nyina ba wiye de Dr. Beka se eye ulcer anase eye diabetes anase eye pressure eye stroke yare a ade bi e frɛ ne yare bi e wote asefo se ase so a edi nipa nya no bo bi obetimi ayi ano asa wo yare eye Dr. Ba je number ne emfa kasa ni nyina emra awieye number no eye 0244 988 004 988 and you was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ba Okumasi Atonso Ago Abai Hospital in Nechi enkran ye was Spinters Road 18 Junction awie doctor atnase fa ya lie nyina bedan yen na awie na wo kwa de nipa bebre pati eye ba ye de ahwefo nyina ase mesumende wase papa afa me samra biem na memra kwadwo pokuso kwadwo enti yentu aso na busuafo moto mo nsa fra wo no obi akra ma nipa ba akopɛ da bae ni ma me ko na bae ɛna oba na asa ko fa ebusuafo se mo meka asem omo meka asem to aso nti emla etra say ka asem nyina wi na me se mprafo no mahutu ba tu na aka Akoma FM 87.9 Kumasi pa die ekwa na me call de mafaso nti ekwan ben ahyase na nkasa na o ka say me wura no kure emprama fampana ka ankodu sa pempen so but say amansa nyina ate nti oba no kasa me wale ne bi mu na ujidi say wo ka na hyase no anka wo madam de beche na fa kude o ka hesa kam de beche asa fa wo yiri kude me de beche na me fa ni kude madam kwajo madam se kam de beche no ebi say madam ebi cry bonus ni say ba say de che kan fanche madam kam de beche no anka wo de beche no wo de busan bia wo de bekai no madam say busan no to aso say emprensa enka won trust na biem ka tem bia nka de be kai no Akoma FM 87.9 say wo be kai say be ma bia fa na ka ho nti no just em wani enye ne ho te say face na wo hunu hwe no yenka no kra nkyere ye ho ye ho oh ya yenka no kra nkyere ye ho ye ho o ba kan no kra sa na ba kan say ke beduru pempen so aka eduru say nka be ja no but nka nru sa pempen so no obi a be hunu kami nya no ba ke betena ke betena on die menyine na ensini ntimi ka mi bia fa ho enti mo wie no na kwesi sen ye wie ye no na wana na ma asa gu fidie ne ma wana na ma me sole ye fa say ye tu apompo no mo sole no mo say o mo kwakopɛ edai wana na ma me nyina na kwakɔ nante ya no mo ko nya kan ko me ma me abele wa we na kwɔ nante akɔpɛ dan akasam na aka kan do kure ne yankopɔn o hye ye wana ma fa be man so baby na obeka sa na kure we wana ma me nyina nante no mo kɔpɛ edai to mo kɔpɛ edai no ena ono asre me se osre me eda na akɔpɛ no omo so mbagine 20 eni 20 no ni ska na de osa no kure de nya wa na kan se me gongo pɛ dan na wo abesa ni ska de na akɔ ade chia na asa ni ska don't worry de me ba so mo yi na no na pesa na osre mo pameche woni ska na me se me anga sa pa de dia wa ye ni me bla se me nya na wo wa no dia wa ye ni me pa me ka se obi obi aso e question na me bi sa because me ni ska na me bi sa na de me hwe ade na asa ne ho sai mo be me ka se me na me do ba na kwanta enyu obi a do ba me na me do ba ho enti se ye jai ni a ene ma me mpeka na me fa ko hye busuafo nsa de won ga look me papa pra se fa me papa aka me no se fa me bla ni nyina fa me ngoi papa se fa me bla na de mba anwa ngwa na nya sa asem to me mo ba ho nja wo de ma ko wo de ma me se won ma me se won ma me se we kwa the point in the first on kwa the point say akropo ho no kwa adwuma bi ni ho a wo kwa koye but anya kwanta de otumi adwuma enya ngakara e won hu sai tie ne ne won ko be ha dai na edem ho ne ma no fridge ne no tonsuo no wasesa ni TV no wasesa ni nyina ade akọ wo kan me so man challenge no ena me sai tie ne ne on wasesa fridge go pe bia wo dem go bia no 87.9 Kumasi
na onye na adwuma na me so me trans na me so me hwɛ enkwala no bo chinchina esika no wonya bi na me akasa me sa aboa ne 10 million so de onye fan so esika so fan ha na on tebe de ya sa me ma no mo ho de on bɛkɔ no ho aha na me de ma enti nkra no mo wo ho nkra no mo me ho 3 years no so 3 years no mo nyina madam de ana de me ya ba ko ana wa ma wa te wo mani madam de me ne wo for de me ya kwan se me sa kwa discount man nkra na wabɛte wo mo nyina sa me aduane be di bi beto aduane di wabɛte wo mo nyina na 3 years na da oba ye no so bo be ma no be ma na dia kwa me wo ha madam me wo pe se wonye wo ma no na wo ye free anasa se me kwa na kwala ne wo me ho na kwala ne wo me ho na oba bɛtotɔ gas mo mo nyina na wo mo me nche na kwala ne dina me ja wale ma ngo me kuro mu no me say bia ye baby ye ko baby ne ye kan asɛm ne bia David John me say David bia wo pe freedom me na me be freedom say na me ko me kuro so me ma ne nti na me ti anwan kwanta kuro mo say ne be ma no be hwɛ me ma na enkra no wa anwan kwanta na so enkra no kwanta busa say be 3 so no hu nkra ne da kwala ne ma no mo say na wo boa wo go ni han kwala me wa no mo te ye bibia na mo ka asɛm ne wie no ma 1000 say fa bi so ko han dai ye kwa asɛm ne wie say na oba na wa fa no no ye be bo oba no so me bi say o ma wo sika me ba cho say no no ye say me ntum free Akoma FM ono da bi oba say me nyime ne o ma free e si okra na o mo ha wonti na so ko wo mo wontwe mprampo akuma edi wani wo fie ho na wasa akwa ni nua ba ma chi se betre fe je possible se ni pa no possible enti no waka se so ti ase enti no ko na ko hide kwatrem na waso monyo enti nya bone so ti ase enti o ma 1000 ma de bi so ko hide enti se sa dan ni mu na wote na enti so onya ba bi te dia na wonso se ya wo kwa adwuma esi anwa kwanta ate no kro ni anwa kwanta me bisa me question anwa kwanta no wote ho me pa cho do enti nkra no omo wo hwan ho madam me pa cho nkra no omo wo no ho 87.9 we card nkra no call but me de nkra no sika ma no a me send diska me send tard man nkra na madam eni wani this can I day asa me to me bo asa check scan sa man nkra me tuatu mu school fees no bibia de school books ni bibia de me tuatu ni nyina na ma check nkra no school omo ko school de omo die enti me check eno day bia akora ko bia di 10 cd enti ena ba kotwa de no won ko school ba 3 na 30 cd and omo be fia do mbe di no so na me sa de bia de aka omo enuru woni scan asa me timi frɛ me ba adoma ena mo ko school was da and then me from man ko school na so an ko school mama ka do mutimi ko school that's my muscle da ya wa ha am say there was scan asa Akoma FM scan weekly what send they say and I'm saying me check the mom day bia say me checking say it's week no ma omo say week no and I'm checking na otwe mienu na otwe mienu na otwe mienu omo say na otwe na me mom 6 million so ma to emo and ma to anwan ma to na watwe mienu na watwe mienu omo 6 million 600 Ghana cedis na 6 million na watwe mienu bia na omo 6 million na phone ha mutimi kra dia wa ka no kra wen twa draw na watwe mienu bia na o send nkra ne 6 million omo yes say na no send omo 6 million 2 weeks bia okay eto de bia wode aduane ba Akoma FM 87.9 kana no de mo na e otoma wo asem ni si se mu ntam tete ye so de aduane free yi ba ho de mu ntam tete ye no sika no ba to de bia aduane de akire mo otomo mankwala no ode o mo kotena ni fie ho no otomo ma wo odo mo kote mo fie odo mo kote otomo ma wo mo in addition to 6 million okay na odeba all right enti e ho no de mo kan na anya ye enti sesei na mo ntam atete anisa okay woni no atra 14 years mo ntam otete a abusua nhwe se hwe ne sa ma ne nko because me ne tumbo de week bia no me tanya 5 di ma wale 87.9 woni ne tie mo twempra no me ne twempra no week bia send say week bia no send 5 million na ma sa ma miska asam ya me jantro no asa ma iska koyimo bag abetwere on di ma wale mitumi hu say enya kwa na che se ohwe wo yie me ba cho no ohwe me yie pa enti na forces bi ta chire me ba cho boy no me ka so me dia na mbo no ohwe me enti abayfo forces bi wa chire na omo pese BBC no oja wo because every week bia no Sunday 5 million me ne nkwala no no asa ma makoyi mu asante be kwai emo ne kra na bag ni sa atam kra bi wa ne to bag ni 7 million na me dia betwere da mo ne asa ato angwa ni ato ko hia 87.9 and you anyo kwantan so abeta ye no adwuma wo ye tire so be ma na de ball wo ye tire ndi ye fridge di oto ba ye tire da me bla ba ko na ma mi sa ba fridge ndi on to ma mi sa kwaji mita ona kwaji mita ma wo e no sa to fridge ma wo se to mu drinks ni nsuo
enti sa makofa bema mi kunu ehunu wabisa me ya trase ya ka anye yie no na be how many years ni sa problem no be ma fa no be mu no be how many years ni ye jayen ai Akoma FM 87.9 Kumasi timontam tete ye no 1 year mu ni okay na meba na o say be ma ba ko no de okofa no ya ye say ye de na ye trap e de na ma we ya say when to me anya wahwe ase ono dakro bia no ma say na watwi bia no ma say no ma say no de na nje da anya yi no ma say minim de nje da bo figure no ma say na ma wa me hu ma wa me hu nje da ante se me kunu de no and nje da ante se kwadwo poku mi ku ona che ho no na ente se ne de no Akoma FM 87.9 Kumasi na woton drinks Akoma FM 87.9 Kumasi obi opon 31 me pachi wo eye sport ana say ade ne sim ti so ya tete do yimra ya te kwan ho give me the same do me rabi nchen and wo ba drink ni nsu na sakwan ho sa ya ne ebo night na sa anajo 12:1 no why na ebe no drink at that time amanfo am kwanta de ka twam da bia nti ya ne bi kura abo night pon 3:30 nse say omo tu kwan no nti no eya na mo de nsuo no ne drinks no ejina ho na omo duru omo atimi atobi bo da me baby sadi ukunu send o 5 baby sadi ukunu send o 5 million weekly every week be send o 5 million what sign the money nuane ene niema aka sa nsuo na ne drinks na woto no sika na de yeden me ba chwa ne to me hia bibia na me to me de bia to ade bi se bia me de best be ma ne ma wusika ho eya wo ba wusika m me ba chwa de omisa wo se nsuo no awoto no wanya mfaso wusika wo hene watwa susu san omisa wo nsuo no bo me koton ya anche na asem ni se me kwa kwa ho no na me ton baba na se na hodwadi ni nya na me de koton de mpese me se be ma fa na hwene me hwie me ba chwa de iti wo bibia wo de bo bra no wasan send usika ne bia ka ho we di abaifo ampa we forces pa big forces pa because I know dey kwadwo poku na se won so ka ho bie wo hye wo bayi wo hye na ne ya akaka 14 years of mpratwe wanya ne ho ade adai madam etisa ubisa no abeka ye ne makra e dem sisi a ade ne ma ye to ne ma nyina aka mekokọ ne ni sta ba ko e free mu ndu free mu no na etwe esensan ka ade o free mu ya na ye anwie da oh ye ne wie sa ta no obetra anyo kwanta me ba ye ne wie sa ta no obetra anyo kwanta no obetra anyo kwanta na ase ne sika sem no enya yi kakra me so wonya abotre nti akire no enti Joan mototo ne ma akode be ye ho ade ensu ha aya Akoma 87.9 FM Akoma nsam dwumadie no eno a na waso eguso ada wutie Joan ebo nani ana eye ne suo because wa hunu se wa fom so pa we ye fom so pa ankasa sanse wom se be me ye anya ne ho ade de nanso ka wonye nipa bone saa enti ade no de na mototo ye egu ho sesei Joan mototo de yin to ke ndanga me fra no fie na ye ngam ne akoda nya me ase ni nyina mototo ka ka wange ne me ma me mo de ange meto e ka ka wa ring ene mo ma me mo de na che se enye se bia wa anye na adwen se onye ho ade ba na mugu ahomboa so a wode e ba ba ye ho ade kodwo 87.9 Kumasi se obayi wukoye bie wode cheo ukofa mpra wa fa parts wo fa part ko fa frishia wo free ya kofa galamse ni gebi ni na woni wo mo atwade an wo de ache adan went bi anfa we anche madam enye no kure na omo omudin no no kure part no kasa man fana na mbo na ba free ya wo da betum ni de wa hwe ya wo free ha ko be kwa anyi wo free ya da wo fa no ano free ya no kure nam so ma ngo no kwa nga akogya ma wale me say no ebedandi o me first free wo so sabro be free ya wo no wan twempra na mo part de wo de ne obey hunu yes wo de cheo kojo wo bay hunu yo wan fa cheo madam me pa cho wo de cheo me na de tie ne se ka okoye we nu kra na ye kan no aka e baaye no kra no ne ka me hwe no me na me study na hwe tie me am so nko ha da no ba kwa ha da no stay do ya no wo ye esi den na hunu madam
the way I know madam Nancy cry me ba va say be man timu ani me ba ho me cry me shaka me bedru I say me pon adwuma dim na me say enkra no I say abaya bi e ka mu won Nancy a tina me suru na me first gate no aye you say me bo hyew number first gate ni aha na me ba me dru ho ba 12 o'clock no what moto so I was say man temo I was say man no bla bi omu sa me ho no na moto nsa be sa me me hye me na de ma me twe phone craft film ni wa ko say e be la won hia me o se nyo no madam e bia ni papa no sa me nya me ya na me nya kwanda ho na mpofa no o moto o se bi wo ha oba be ka no kure wo mu nti na madam me go aka menka madam me go aka menka na wo kwa wo die wo die oba yi wo ba ye no ma kromwofo ni bi na ti ho kyerɛ wo enye se bi a wa na wo se dabi kromwofo ni kyerɛ mema wo ni wo mo nam eche ma wo ka se mema nan no kromwofo na bo madam me ka cho me baba ha no me baba no o ya me koi won na kokokun me baba no kasagu we ni mama no me baba no ba no me baba no kasagu fidie ni mama me baba no indomie wura no ko indomie wura no ho de won ne ya adwuma ko no se mama me busa maami ase no me busa me maami esole a wona fie no ba no wanya fie sen 13 years 13 years me maami sole a wona fie de ya kwan se gate ni ye to first mi se kan ye ntum enti obebo punu ma oba 12 o'clock ene obebo mu a na me ma sole na makoko bie no dibo ha ma set me phone no at 11:30 enti da ho sa enti da ho se 12 no ba no mani ate mani ti a me ntimi na biem ekopum 4 o'clock ekopum 4 o'clock bo 4:30 enti me maame ama nsana e bia ma sole enti me sole ho ma che be 5 na ansa me hu se me maame ayede aba enti dada ana e ha me pa asem nsi no waka che na pese me ka che oba na me suro e gate no e bo se bo ko mu ntum ebo wa say ada ase mande no ko school ntam sa o mu na wo ba 13 years na yi ho nkakra asem ni sie na eto dwan ansa no wo ka we na kire say before then wo frɛ wo se dada mpɛ sɛ me no di nkomo ba no kan kire me but me pa kyerɛ sɛ on say wo ye kasa no wo ka say anwea kwanta kuro mu one de mabusuafo fa me wo che kuro mu tra mabusuafo fa exactly enye busuani bia na ka kyerɛ but na hye me so madam kwadwo pokwa no de oboa madam busu obi ka bibi chonti na oba nka bibia wo kyerɛ wo memba bia oni mu didi agoro bi kyerɛ ma wo ka sɛ memba fo memba mu no je ya tra se kwa na ya kan wo de asma me kai wo de adansifo nya wo ka kyerɛ me sɛ memba tu na ehum de yanka tu ni di na sa no ka kyerɛ memba tu de ma anya antu mi se ba akopɛ na jodri ni no oboa mpa jodri ni no wo share jodri ni bia na ne boy na mkofa ne ba me say madam when share wo bia no ye ejika wo jodri ke ba ka ke sa ni kwa ke jodri ni madam kamia nkasa me na woni ebade wo se wo to wa de na akoda ne ka wo ni dem me koda na aka wo ha dem ena akoda ne ka wo koda wo bi ka ne dem oboa ma koda obi aka wo ne dem oboa awade odi bi aka wo oboa but ye kan say kwadwo me dia me da so ejira ne say obe ya chewo wonya ne ho ade enti se obe ya chewo se wo wakọ akọbọ dwaman na ja wo de ache wo so fa che no ade na wo de asa ne che aya wo de sa ba wo hu wo de madam ne che ne nya me den ana me ka se be man ka hye se kwa ka me busa no a ka ngudu pempenso we me busa na wan kan na india ne kan ya wo be bia ne wo bo be me busa na wan kan kre me busa na wan kan kre ana man ko duru pempenso we wo ko se ba bia na wo ye adwuma no empredodo se na wo ba ono so body no be firewood o e bia na se ho keka okay madam me pa cho ho de ada me se ma check cry 1 month ada ma check cry ma cry 1 month enti wo se me ba wo se ada na ebro 1 month obi wo ka so be ba kora wo se ma nya amo enti oba edi se na ya oba wono de waka ne de wo se be 1 month edi se Joan wonu aka ne se be 1 month se wo so obo a na wo waka bra wo de ba no about 3 months 4 months 1 year so one good thing ya no de na che se oba 1 month 1 month oba wa no na Joan me bisa oba ma no oba wa no na oba wa no da onso wo ba se bibia akoso kama apart from wo sere me se wo ba bibia akoso kama enem one woda enti ho de apart from say bia wo fa wo chi no e pa cho Joan ya kwadwera na e pa cho da onini hu ni e pa cho di ni hu onimpato e pa cho onimpato onim bibia ye aduane no aye kama obu na fofo obu
Akoma FM 87.9 Obukama na kyerɛ senka enye se fa no fa wachi a enka wo yoba wo betumi ne na bobra ana meboa fache madam anodin kojo anodin say madam mintim madam mintim untumi na ene ewusu na me baby sawo no say so na wo onu ko ate adwa kwanta na wo hye ho no na wo hye ho kwa madam me hye ho kwa madam me hye ho kwa madam ni obia madam me hye ho kwa kwajo bua madam ni obia na so we say boy jai na our friend on to bike me no na we say won to wakwa o bua wo de akwa be ko be ja wo de ka afidie kaka so ka so wontie kana afidie kaka so no ohunu se wayi na ma ukoya no so yi wa ma na we dey me kunu that day sambe wa me foforo ba ye no wo so ba ho nti wo mpem biem aden wan go back to abranche no ho say dey ye je mama no mebua say kwadwepoko je mama no nti wo be fa ne fala wan ko ho aden onya dia pa me ayi akasama ni nsima me wo hu say den me wo so so anti me Akoma FM ada be ma wo hu bibi gu wani so ada because fe no wo be hu se no wo so a wo hu bibi gu wani so ana ohu bibi gu wani so cho me ni mo me to menche why you forget why you ba cho de ba anyere ahaya akoma 87.9 FM nti sese dia all kan nyina akosie ese ne ma no ohwe wo mo kama bibia enni hobiem but eye japade a wo kasa wona ne yeye na sese won fa wo de ma ye de ke ebenya nka mo sai kabo mu na mo hwe mo ma Akoma FM 87.9 wade John kasa enye we ne ba ya me fi krom ko share kura se me mani nti ma me mutum be ye me a se ga me fi kura na se ho enso me se me ma da agenti enye we ne ba ya me de na me nya ma bi se bia be ja wale nti nka wo se wo da so do kwadwopoko John kasa ma me o da so do no mo nche ni manga sam fa mo ni me hwe yɛmfa yɛn mɛhwɛ no mo nche ni manga sam fa mo ni me hwe yɛmfa yɛn mɛhwɛ no sɛn dienti ni yɛn mɛhwɛ ayɛ dan meka ono no wanyi ntu ana mo nso mo hu nti na mesra mo fa mo ni me hwe me just say ayɛ dan ma twa picture no kyerɛ sɛ koko no first one there no me ma me mo kɔhye na ɛda mo kɔhye afuo ma na hye ne nyinaa hye ne nyinaa hye nti na ase na ma ba mu kura abu sɛ adwuma no mɛyɛ ɛyɛ mo amasase a one no adwuma a mo yɛ na mo de to asase no do so kokua na yɛ me nkyɛ nti nka onipa kro no ɛba no wɔkyɛ a wɔkyɛ fa no de bɛma na nka wo wama ne bi nti afi na ma start a me sɛ yɛ ho adwuma na plot bi no so plot no ɛyɛ no korɛ me ne no me kɔ yɛ chief no sɛ nana amepe kwata plot bi na Akoma FM 87.9 Kumasi ana waso ken wodi manim no Sofia kotwa bi ma me kotwa bi ma na gas fo no ba wa anyi miska wa se min tuin sa na gas fo no em se any 2 weeks na gas fo no ma ni be fa mu no ndi firi wo no ntwa bi mu ma mbi Rotu ndi wutu ya 8 million me kwa aka kire me wutu ya 8 wase ehun sika no wakwa akwaji a wase enu hu bi no wakwaji a wodi ama oyiri kotogotogo no ayi ni plot no dia no na me ne tene ma je ba ko ayi ze kuro so achiase ni abre ho de eze ye osika wani abre wo ho yi ai plot no maji ba ko achiase quarter plot no na mi so me ne tena ya maji bata no kwanta de ne de ayi fo na ko femba ma ntua bibia ama no nti quarter plot ne de wunim so na ne te ndi na me ne tena me kwaji ne de se quarter plot e be ai quarter plot Kota pronsa da o me nsi me nya no hwe me yesa ndeka me nya sika na me sia ka me sia ma me ma no no o pa chefa kota plot hwe ma yembisa ma membisa wasem na ama baje adwa na memisa me nua be ma kwadwo asem bi kwadwo obayi wo fa wachi da bi trase wo bo no ene was me fa be ma bia ga be dey Akoma FM 87.9 wan kan okra ka be stay na asam system me so wan kan okra was wan fa wo baby o ho a wo de sika opportunity wan ka enti sa bre nka be dey
sa one day can do madam come no be kobo so ka no be kobo so if say na ade no hye me so enti say madam ba ka me bo ka ko fa be bia de madam na I say na me kra na I say it's obi ma o fela no obi ka che wo sa so mesi me anyo gwada ho wa busia fofa wo bi ka che wo sa so mesi ne mpra no ti na otimi gina so about one ka no kra ka be na mpra no kra no dai kra no one ayi ni timu no what gina ife na atu ni kra na uhu ife na one ayi ni kweshim one ho akweshim one ni kru ni ekweshim wa so fa ga one den chi mu den chi wo fa ga wo hu ya den chi wa fa ba ama da ji je fo ba se wo ba ni fie wo mu de na chi ti mo hye ho kwekwe ka wo eyi my baby nyina no wote ni ye my baby kill me cool me what can I say Jesus nyamisha Yesu because as the mu we nyana wote ama fa yenko to epo kamali yamfie no mai ane ANS Electronics ko dia no record eh mommy manko bebia me hai me no eda so sisi ani obi amungumu ANS Electronics baby biara nana say mesra fe no ahandan na upesa osiesie dem wa nesika ni ho no nti wo to atode be chem to papa preko pe TV ene niam ade siesie dem nyina da ejade nioma home appliances ahodo ni nyina no am Bomodin for any chemo. Ewo ANS Electronics nam say what dey free 500 Ghana. Ubenya niema papa pa no wato afa upe quality laptops. Any laptop chargers and so a nyina ebi wo system unit any monitors nyina wo mo eton bi. One more ewo Soutio market and crying. Afa Wodumai estate nyina da ewo nkran ti bomodin aso beji number no afre one mom na niema papa no so sa etimi aka biem 0244973955 0244973955 ofre per ANS Electronics one more edge so afa Flora tissues choose wisely bomodin sa wo bo wa obedwam a wo de Flora beka to no afa ukwa yase wo ti wani ase kakra ti di show kakra na wayi bi na cha se wo de afa wani ase ene handkerchief we de nantiem na sabio ye kwan ahorogum ne ye de hem ne ade ekofia yese no atwam eno ansa wo de Flora tissues wo de siesie ho eno nti yese choose wisely ene de Flora tissues eno an obi ase ekrom one more ewo disposable handkerchiefs afa facial tissues and toilet rolls ahodo ni nyina ebi ewo hom multi-purpose towels and afa napkins ni nyina da one more eton bi eno nti eba the tissue dia choose wisely eno any floral tissues Kovi organic tiger nut powder ewo dwa so atadwi sam ye de charge battery vitamins ahodo ni nyina ebi ewom eboa pa ma ne mema ye gina ye na so afa blood pressure ene sa umoje di afrusa ni ye wo ni pediem Kovi organic tiger nut powder e atadwi nko a na won ma hata aye di sam ana papa fatra ensure de ne bo afei so enwumra wo koda so na chese watumi aye ne sa wo ye smoothie so anu asabi afra ne nom enya ya ebi mukura segu o monu musa eye Kovi organic tiger nut powder kuma se form momra Akoma FM enkran ne baby bia wo bia wo pa bia frame 0548405007 0548405007 Kovi organic tiger nut powder or say ma waduane enye wadrum eya waba oni padua mu ahomka hit patch bomodin pa bia nefa etu ase sisi yade wachi bremo na ya wuya baby bia wote ya abosom ya so dum sana wote ya wa eya ahomka hit patch plaster wo mede abadwa so na wo mede hahama frafra kakadro wo cinnamon ene oil ahodo ni nyina ebi wo mu baby a wote ya nkotodwe wo wipe na de ata so bo se heat ne bon kakra na eto ase e de ama eno ti bomode se pharmacy ene baby biara eton ro bia bebo awra ho no obisa ahomka heat patch aye plaster ya ene ye di etu ya wase kuma se for ni kiremo e wa Akoma FM na bajo dem 0599991149 0599991149 Top Choco chocolate spread any Top Choco chocolate drink ye chocolate chocolate ne ye kama koko my Ghana ya kase ye koko e na wonom de ye chocolate spread no e de wunya pa no say ya bomode ya shop no na ne wa biem no atena de fam say menkom e de papa chocolate spread no so bibia frafra dada cocoa powder milk ene esi kire wom eno ane unsu ohie ana papa na che say ye de atwati e wi asa bre wo pe cocoa drink ya e Top Choco chocolate drink bomode so be pen dodo mo atu atonka
nkankan ene mo amoye shops any provisions no bomodin so obefre number yi na waje na to 4 ebom 0243 033 033 0243 033 Congo ointment wonam no yede siesie redie nani ema redie no eni da ho kama ensa wansa pompo na abobo wo ene pompo no de niema bi atata so mena sesenen bomodin so bepe Congo ointment na de pompo no ebe pai ama wo so ade ho ekoro nantema proprom ekorati u kakawrewre udwane wie na ho esaye o se de ate apia gu so a eye Congo ointment pharmacy ni herbal shop bia wonum ewo bia wo mo eton 0204 61 0204 6161 besia ehon dwo quick credit investment ena ma besia ni bia ba adwuma ifo ankrankra adwuma ifo wo pesika bia adwuma wo pe bia tre wadwuma mu anase emergency bia ba pautu wani ba bia ensa bo modern asa wo ye Ghana ni na kuta Ghana card nko ade a wo be frɛ quick credit wo ma besia ehon si ho ewo fom ne esa ma bra tete na wo fia 0596920833 0596920833 Grow fine moja draw any ejiswai. Grow fine makes you grow fine. Neube hu maye and why say no me kama bonse ni ko mu aboma na ne tui aye yuku aye grow fine moja draw. Na say wo mu anom ntimi ni die nyina da wo bia no bi mu abode body ne ma say ya fine. Afe ko na so na dwu ntimi na wo bu nsa emaye wakoma je hwehwem a edro no aye grow fine moja draw. Niema wo mo de ye kokoo ne niema efrafra ne ntino vitamins and afe so kra minerals ebo di padua e ma ne sipie esitanyina da ashemuma de waya de achefa afe na wo chese wadro eye grow fine herbal tonic and I'm say grow fine makes you grow fine 0244 596532 0244 596532 Karensic Ventures Zahara Misha any Zahara G capsules infections na se wo ba no wa wo sensa wansa wa de begu ho mienu no atitia na ko na sa ba 9 sesi ano e ba no ho nyina sa wansa wa jefa be ma no so wo de ne sa na aya abomoden sa wo sabe kan Zahara Misha any G capsules na se we infections e dro tata hwe papa e sa so eboa e my immune system no ejane na so ye nronta for ba ko ye topa ye ba ko ye nso ye kabom na ya no no e de two infections asem afei Zahara